Frɛ me Joyce Opoku. Yo, ɔbaa Joyce kentene wo ho ɛ, anɔpa yi deɛ na ɛde wo nam? Yo, mpakyɛw, anɔpa yi deɛ ɛde me nam nyinaa ne sɛ, me ne aberanteɛ bi awo, na mehuu no wɔ Asen Nyaadoa mu. Na me ne no, mehuu no no, meyɛ, mekɔ ayie, me nana na ɛwuiɛ na mekɔ ayie. Nti mekɔeɛ no, mekɔsoɛɛ me sister bi hɔ. Na me sister no ka kyerɛɛ me sɛ, ɛɛ, wahu ne kunu adamfo bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔne Ee, ɔmpɛ ne nua bi mma no na ɔne no ntena. Nti me mekɔeɛ no, ɛna me sista no kaa sɛ, Oh, me nua wei deɛ ne ho dwo. Nti ɔno boy no koraa baa fie hɔ na ɔbɛhuu me sɛ mewɔ hɔ na ɔkaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Na meka kyerɛɛ me sista no sɛ, na obi a mekɔ sukuu deɛ, ɛbɛyɛ dɛn na mɛtumi ne obi atena? Na me sista no sɛ, Oh, ɔbɛhwɛ wo. Na mese me na mese yoo mate. Nti me deɛ ɛyɛeɛ na ɛyɛ me nana ayie no wieeɛ na mebaa Kumasi. Nti mebaeɛ no, Ɛna mereba no kaa mu koraa na me sister no baa na ɔbɛgyee me number sɛ na boy no koraa wapira na wankɔ ankɔhwɛ no na wa wogya no hɔ akɔ no. Saa tam so na menni phone nti mede me nua bi phone ɛna ɛmaa no ɛna number na ɛmaa no. Nti me koraa mebaa Kumasi bɛyɛ 3 months mu hɔ na mehu sɛ me sister no de call no abrɛ me sɛ obi so wɔhwehwɛ wo o na mese hwan a. Nti megyee phone no na ɔse sister Akua o na nipa no a mede no maa wo no sɛ ɔne wo kasa na mese yoo mate. Nti megyee phone no na ɔse oh na adɛn na mese m'ani gye wo ho na wokɔ Kumasi koraa woankra me na mese nyɛ biribiaa. Na obisaa me sɛ na ɛhefa na mewɔ na n'ani gye me ho ɔpɛ sɛ me ne me tena ɔne me tena na mese yoo mate. Nti ɔyɛɛ saa no na afei deɛ mekaa sɛ neɛ so ɔse ɔpɛ me deɛ a gye sɛ ɔno mmom ɔba Kumasi na ɔbɛhwehwɛ me. Ɛna ɔkaa sɛ mema no direction na ɔmmra na mekyerɛkyerɛ no na ɔbaeɛ. Nti ɛnna ɛwɔ mu ara na waba hɔ, ɛwɔ mu ara na waba hɔ saa ɛna ɛdididi mu ara na nyinsɛn kɔbaeɛ. Nti ɛkɔbaeɛ koraa na mekɔ sukuu. Nti saa tam na mekɔ akɔtwerɛ na mese wo daabi, me deɛ manyem deɛ a menkɔ. Nti yɛn madamfoɔ yi nyinaa kaa sɛ menim adeɛ nti memmɛ mɛtwerɛ. Nso na ɛyɛ me fɛle nti mankɔ. Ɛna me ne no tenaa nti nyinsɛn no mu no yɛkɔtenaa ayi Kyekyewere, Dunkwaw, ɛhɔ na na wɔyɛ galamsey, ɛhɔ na ne yɛwɔ. Nti yɛkɔtenaa hɔ no na meka kyerɛɛ no sɛ, na obi a menyem no, mennim wo maame nnim w'abusuani bia, saa deɛ a fa me kɔ hɔ. Ɛna ɔse ne maame mu wɔ Nuadu bia ase, na mese neɛ fa me kɔ hɔ, na ɔde me kɔɔ hɔ. Nti yɛkɔeɛ na ɔmaame nso ɔhu me, n'ani gyee na ɔse na adɛn nti na, na ɔbisaa me sɛ na me ba no Wohuu no no, wɔwɔ dan anaase biribi saa? Me so oo, ɛdan de wɔhan bi wɔ Kyekyewɛle hɔ. Ɛna ɔse yoo, ma wate. Nti me mekɔɔ ne maame hɔ bae na meka kyerɛɛ ne maame no sɛ, me dɛ, meka kyerɛɛ me me mma no papa no sɛ, mempɛ sɛ mɛtena Kyekyewɛle hɔ bio, nti baabi a ɔmaame teɛ no, mepɛ sɛ ɛhɔ na mekɔtena. Nti wɔnkɔhan dan wɔ hɔ. Saa ta no na menyem. Na metaa Moyaa so na mede mekɔɔ me maame hɔ na meka kyerɛɛ no sɛ, ansa na mɛkɔ akɔwo a me ba no, na wabɛhan dan no. Ɛnneɛ ɔyɛɛ no pɛpɛɛpɛ. Mebaa no ɔhaa dan wɔ hɔ asiesie mu kama na mebɛtena mu. Nti yɛdidi mu ara na ɔhyɛɛ aseɛ sɛ ɔyɛ mmaa asɛm wɔ kuro no so hɔ, wɔ Nuadu bi ase hɔ. Ne maame koraa yɛ aware, ɔne ne sister, ɔyɛ aware. Nti ɛyɛɛ saa no, deɛ mehuiɛ ara sɛ masan akɔnyem second one. Ɛna me papa sɛ ɔmmɛyɛ me ho adeɛ, na me sɛ ɔmmɛyɛ me ho adeɛ a, me ne no atena akyɛ. Ah, wo se deɛ wohuiɛ ara ne sɛ wakɔnyem second one, na nyinsɛn, deɛn na ɛde nyinsɛn ba? Sɛ me ne no kɔdae na. Ɛɛ sɛ nyinsɛn atopa na ɛde ba na woka sɛ deɛ mehu yɛ ara ne sɛ makɔ nyim sɛ kɛn wa na asɛ deɛ woda hɔ a na nyinsɛn abɛhyɛ wo yam. Ɛɛ mo pa atopa toa so ɛ wohu yɛ a na anyim tu kɔ w'anim ɛ. Ɛyɛ saa no na me papa sɛ ɔmmɛyɛ me ho adeɛ nti yɛka bi a ɔde nnɛ ɛkyena nnɛ ɛkyena nnɛ ɛkyena saa ɔmmɛyɛ na mesesaa me nneɛma firi no adubea so hɔ sɛ sɛ ɔmmɛyɛ me ho adeɛ deɛ a mentumi nsan ne no ntena bio na mebaa Kumasi nti mebaa a mebɛka kyerɛɛ me nana sɛ seesei a mabɔ o na nkwadaa mmienu na ɛka me ho nso menni sika a mede kɔhaa dan Nti saa deɛ a wɔma me dan na me mɛtena mu. Na me nana sɛ yoo na dan bi a ɛyɛ me nana dan wɔde ama ahan na nipa koraa ama mɛtena mu. Nti sika no sɛ mɛtua ama no deɛ a wɔde dan no bɛma me. Ɛna me na me sɛ yoo mate. Nti wɔde dan no maa me na valanda koraa nnim. Ɛnni dan no anim a ebi a mede me nneɛma bi gu baabi. Nti ɛnneɛ Nyame anim nokorɛ ni nti mekɔtenaa hɔ no bɛɛma no saa firi no adubea so hɔ bɛkaa me ho wɔ Kumasi hɔ a me ne no te. Ɛhɔ yɛ yɛ family house. Nti ɛbaa saa no Ɛna me ne no te ɛna ɛdan no na valanda nni mu no ɛmaa neɛ Nyame se yɛnka nokorɛ ne phone koro ɛkuta no ɔkɔtɔn yɛ na ɔde kɔtɔɔ nkyɛnse bɛbɔɔ ɛdan no so ɛna yɛn nyinaa yɛte mu a nti me nana ka kyerɛ no sɛ hwɛ no wamfa anhyɛ n'adwene mu sɛ ɛdan no ɔɔtena mu ara de akɔ awie ɔnyɛ adwuma no ɔnkɔ ha dan nti ɛbaa saa na me bra nso tɔn mpaboa na ahokyere wɔ mu na mekɔka kyerɛ me bra no sɛ mesrɛ no seesei a yɛaba nti me ne me kunu no ɔmma yɛntɔn mpaboa no bi na me bra no sɛ yoo Enti na me megye no go kam na makɔtɔn. Na me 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 bra no nso ne me kunu no nso so, wɔde kɔ kurom na wɔakɔtɔn, zoo dan no ho hɔ, ɛhɔ no na wɔtɔn no. Enti ɛwɔ mu ara na afei deɛ wɔtɔn, wɔkɔba a, na me kunu bɛka kyerɛ me sɛ me bra no sisi no. Enti ɔkaa saa no na mesɛ, Ɔsisi wo sɛ sɛn? Sɛ ɔno nso nneɛma no ɔkɔfiri. Nti ɔkɔfiri na ɔba na ɔbɛte nneɛma no sika a, ebia na sika bɛka ne nsam no, ɛnnɔɔso. Enti no, ɛba saa no a, sɛn na ɔde bɛma wo? Ɔse aa ɔtumi tumi ɔmo tumi tɔn nneɛma bɛyɛ 20 million na me bra no ama no 2 million pɛ. Na mese sɛ nneɛma 20 million a wohunu no, ebia na sika no, nneɛma sika wɔ mu bɛyɛ 15 million ɛwɔ sɛ ɔte firi mu. Enti sɛ ɔte firi mu na ɔma wo 2 million a, ɛyɛ. Nti yɛ no kakrakra na adwuma bɔne nte sɛ korɔ no. Ɔse daabi, me deɛ menyɛ no saa, wo nua no sisi me. Na me nso yoo mate. Nti ɔkaa saa no, saa tam nso me ne maamefoɔ bi to susu no mato anya 15 million. Ɛna mebusaa no sɛ na wo me megye no go kam matumi ato susu anya sei. Nti no seesei ano wo nso sɛn na wo nso so woanya? Ɔse wanya 9 million. Na me nso yoo na mekɔgyee sika no na mede maa no ɔde kɔfaa ɔse ɔde kɔfaa mpaboa mi na wate ne ho. Ɛne ɔkɔfaa mpaboa no maa mehunuiɛ. Wɔwieɛ a ɔse ɔde rekɔ trek. Afei deɛ ɔkɔhyɛɛ mu ara bɛyɛ bosome mmienu afei na menhu no. Na mese ei na adɛn wɔfrɛ me a ɔse nneɛma no nsae ɛna ayɛ sei na mese nyɛ saa deɛ saa fa brɛ Kumasi na ɛbɛtɔn deɛ aka na ɛhɔ ara na na motɔn no ne yɛtɔ. Ɛna ɔse ɛna ɔbaeɛ ɔbaeɛ a ɔde nkotodwe abɛgu fam sɛ sika no nyinaa ahye. Na mese ei sika no ahye sɛ sɛn? Nti ɛbaa saa no ɛna mesan kɔgye abaa bosea. Kɔgye abaa bosea 25 million ɛna mede maa no. Ɔse ɔde kɔtɔn nneɛma no. Ɔsan kɔbaa biom saa ɔse sika no ahye. Ɛna mese ei na adɛn na wodeɛ wote saa? Me nso saa tam no a mekɔgye abaa bosea na mepɛ sɛ ɔno na ɛtua sika no nti no na mennye sika wɔ ne hɔ ntɛmntɛm sɛ ebia ma me sika ma me sika. Na mepɛ sɛ ɔno no de saa mfasoɔ no a ɔbɛnya no de tua bosea no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a m'anim ngu aseɛ. Nti na menha no sikasɛm. Ɛna ɔse yoo. Ɛnti mekɔgye maa no no wantumi anhwɛ sika no so yie. Akyire koraa mesan kɔgye bi maa no. Bosea koraa megye toaa so bɛyɛ mprɛnsa. Ne nyinaa wantua. Ɔyii sika no basaa. Maame a na metuaa ka no. Ɛna afei deɛ. Nti ɛyɛɛ saa na mekɔka kyerɛɛ me braa sɛ mede kɔtoo me maame anim na mese seesei ara no deɛ, deɛ Joe no wayɛ nie o. Na wɔse wɔpoku sisi no. Nti ɛma menhu sɛ mɛsan akɔka akyerɛ me nua no sɛ ɔne no nyɛ adwuma bio. Nti me maame ba na ɔkɔkaeɛ na ɔse Opoku nyɛ hwee, wo nua baa nti ɛne no nyɛ adwuma. Ɛna Opi, me braa no sɛ me deɛ Mentumi nsan ne no nyɛ adwuma na ɛduru ayi a ɔka sɛ mesisi saa deɛ a mɛfa nneɛma no bi ama no na wakɔ akɔtɔn nti ɔkɔtɔn a mfasoɔ a ɔbɛnya no wɔmfa ne nyinaa na mmom nneɛma no sika no deɛ wɔmfa m'adeɛ mmrɛ me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi asan de akɔfa foforɔ de ama no. Nti ahyɛaseɛ no me nua no kɔfaa nneɛma 25 million ɛna ɔde maa no. Ɔde maa no no Wɔkɔbaeɛ no ɔde sika no mu ten million aba sɛ obi atu nneɛma no nti no, deɛ aka no deɛ wɔsi akyiri no ɔde abɛsɔ so. Na me nua no sɛ, adɛn nti na obi atu nneɛma a wantua ka na wama wɔn mu fa? Ɔse ae, nipa no sɛ ɔsrɛ me ɔnni sika no, ɔne me na ɛyɛ adwuma nti no. Mede na me nua no sɛ seesei a wamfa sika no amma no, deɛ ɛhe na mɛsan de akɔfa nneɛma no bi ama wo a wode akɔgye dada no a ɛwɔ mu no aba? Na me nua no san yii sika na ɔsan kɔfaa nneɛma no bi, 25 million saa, ɔsan de maa no. Sɛ dada no oo, sɛ deɛ ɔde kɔɔ akyire, sɛ nnɛ na ɔde sika no bɛba deɛ a, 4 years ni, mennim. Wahunu? Enti ɛbaeɛ na mese saa deɛ a, ɛnneɛ animguaseɛ a wagu me deɛ, mentumi ne no ntena bio. Saa deɛ, ɔnyiyi ne nneɛma mfiri me ne, na mmara koraa a me nana hyehyɛ maa me sɛ ɛdan no, me yɛntena mu no, yɛatena mu bɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Me, mefiri Noa dubea so, maa me ba ketewa no wɔ 2 years. Yɛbɛtenaa ɛdan no mu ama akwadaa no nyaa 6 years. Nti mentumi. Wontumi nhaa dan ma me a, ɛneɛ mentumi ne yɛkɔ na medeɛ mene no gyaeɛ. Nti mene no gyaeɛ akyire no, ɔse ae, ɛneɛ nkoraa no me deɛ ɛwɔ mu a na ayɛ sɛ 50 cedi, neɛ sika deɛ meka sɛ wɔmfa bi mma a na meboa na mmom no sika a wɔde ba no ɛnso nkwadaa no. Wɔtumi sɛne 50 cedi na ɔde aba, ebi a bɛyɛ naawɔtwe mmienu, bosome na menhuu no. Nti saa mmara no a wɔde me redie no deɛ mentumi. Nti me deɛ ne tenten ne ne tiatia a mede baa ha nyinaa ne sɛ, seesei ara no mepɛ sɛ ada sɛ nkwadaa no kɔ sukuu a da biara no Wɔn de 50 cedi na ɛkɔ, 5 cedi koraa ka ho, ɛyɛ 55 cedi. Wɔn canteen ne deɛ wɔn bɛdi anyina, saa sika no na da biara wɔn de kɔ. Wɔnfa saa sika no mmra. Ɛno akyi no, nkwadaa no yare a, yareɛ no ka yɛ ne ka. Na me nso deɛ wɔn bɛdi no anwummerɛ ne samina a mɛtɔ asi wɔn nneɛma, nkanea no a wɔn da mu no, me ara na metɔ light gu so, wɔntɔɔ bi da. Na me nso memfa saa ka no. Nti hwɛ no wɔannyae nkwadaa no hwɛ no ammɔ me so. So wɔntumi saa mmara no deɛ a, ɛnneɛ wɔmmra na wɔmmɛsan pipa. Yɛde nkwadaa no kɔ children's home de wɔn akɔma aban. Me nso mentumi nhwɛ wɔn bio, mabrɛ. Na afei nso so, nkwadaa no nso so, wɔmma kwan a wɔmmɛfa wɔn mu bi na me nso me ho ntɔ me. Seesei manya adwuma wɔ Nkran a ɛwɔ sɛ mekɔ. Enti nkwadaa no nso nti, mennya obi a mede nkwadaa no bɛgya no. Nti sɛ wɔn nso wɔntumi nyɛ adwuma, wɔnt, wɔse wɔn adwuma asɛe na wɔntumi nhwɛ nkwadaa no deɛ a, ɛnneɛ wɔnnye nkwadaa no ne wɔne wɔn ntena na me menkɔyɛ adwuma na memmɛhwɛ nkwadaa no. Ɛno ara no, saa na me me ne hwɛ. Nti ɔbaa nhyehyɛeɛ no a wopɛ sɛ wohyehyɛ ma barima no ɛne sɛ ida sɛ day biara wobɛma nkoraa no sɛn? 50 Ghana cedis. 50 Ghana nkoraa no mmienu Wɔn mmienu, na wɔn wɔn de sukuu sika. bɛkɔ sukuu na ɛsɛ Mpakyɛw bosome ae. no ɛbɛyɛ 1500 Mpakyɛw ae. nti wɔmfa mmɔ mu mmra bosome anaa Daabi naawɔtwe? mempɛ no bosome, wɔmfa Wopɛ no mmra da biara. ah Me sɛ wɔ sɛn? seesei a wɔmfa wɔmma wɔn sika nti me nso da biara si 50 cedi no 5 cedi koraa da so me ara na mede ma wɔn me me a meyɛ ɔbaa metumi nya saa sika no Na dea. sɛ seesei nyɛ ɔne nnɛte anaa? Seesei a nyɛ me ne nnɛte Nti obi a yɛgyae. nyɛ ɔne nnɛte no kwan bɛn na ɔbɛfa so de 50 Ghana ama wo da 50 Ghana biara? no a wɔde bɛba no wɔnsan nsi nkwadaa no su sukuu wura no ɛyi tikya no Ah. so. Na wɔnkɔ nkɔgye, wɔn nkɔgye. Sɛ Megyaa sɛn? wɔn a, so mempɛ sɛ wɔbɛsane sika koraa si me Dabi fon so. ɔbaa, wo na ne bɛɛma na woɔ, enti sɛ problem wɔ mo ntam na akora, nkora mmienu wɔ hɔ nom a, ɛno ne nsi kwan sɛ bɛɛma no bɛsɛnde sika asi wo so na wayi de ama ne mma. Sɛ, deɛ nti a ma meka saa no, sika no wɔmfa mma. Enti sɛ megye sɛ, megye tom sɛ wɔmfa mma me a, ebia wɔbɛsɛnde bɛyɛ naawɔtwe mmienu na ebi mmaeɛ no, Na deɛn na adanseɛ ɛkyerɛ mmom. sɛ woka sɛ wɔnsɛnde mfa nsi sukuufoɔ no so a, Ɛno deɛ, ɛhɔ ɛba deɛ saa wɔde no na sɛ bɛkɔ? wɔkɔ sukuu mu na sika no amma a, tikyani no koraa bɛdi m'adanseɛ sɛ sika no Oh, amma. daabi, wo na awo nkoraa no, enti ne papa Maame mu a, Frimpong ma, ɛno nka deɛ. bosome biara 1005 na papa yi de abrɛ wo na Bosome, wakyekyɛ mu na wayiyi bosome ama no, nkoraa yi. bosome no, na hwan na ɛhwɛ wɔn ankɔpem bosome no? Ah dabi o, So wahu? bosome no ɔde 1005 no ba a, day bia ɛyɛ 50 Ghana, nti nyɛ obi na ɛhwɛ wɔn akɔpem Ah, bosome o. ɛnneɛ sɛ wɔde bɛba saa deɛ a, ɛnneɛ mate aseɛ. Na mmom no, wɔn ya, wɔn yale nso so a, ɛkɔ, nkwadaa no, ɛtɔ da, seesei a mereba yi, ketewa no yale. Ketewa no yale da fie, ɛno a sɛ obi na mekɔbɔɔ ne hɔ bosea three million na mede no kɔɔ hospital. Friday no na akwadaa no hwɛ aseɛ so ɔyale ne memaa ne, me ba panyini no frɛɛ no ka kyerɛɛ no. Bɛsi nnɛ, Wɔntumi koraa mfrɛ mmusaa sɛ na akora no akɔsi sɛn. Nti sɛ ɛno nso so ɛ, nkora no yare a. Nkora no yare a, yareɛ no ka yɛ ne ka. Ɛna deɛn biom? Ɛna wɔn school fees, wɔn school ka nyinaa nso yɛ ne ka, school Na wo fees. nso deɛn na wobɛfa? Deɛ me nso mɛfa yɛ fie aduane, anwummerɛ deɛ wɔbɛdie no, wɔn mpaboa ne wɔn ntaadeɛ sɛe, ne light a mɛtɔ a wɔbɛda mu, ne samina. Ɛno Ɛno nso na so ho wo ka, bɛfa. ɛno nso na me Nti nso sɛ mɛfa. papa no bɛfa nkora no school Ɛsuku, fees, ahaa. ɔbɛfa adidi sika, 50 Ghana da 50 biara, Ghana da wɔn biara. yare a, nkora Ɛyɛ ne yareɛ ka. ka ɛyɛ ne dea, ɛna ɛka bɛn biom? Ɛno nko ara. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Joshua Mensah Bae. Ɛna saa nneɛma yi a wakeka yi nyinaa, mmara yi, mmara nsɛm du, yɛde ma Joshua na wanni so a, wo sɛ ɔnyɛ dɛn? Wanni so a, wɔmmɛsan pipa no yɛmfa wɔn nkɔma aban wɔ children's home. Ei! Yes. Saa na Wo mepɛ sɛ wawo meyɛ. wo mma no. Ah, Maame Frimpong maa, manyɛ saa. Bɛrima mmɛsan krataa na ɛsesa wo mma mmienu o, ɛfa wɔn kɔma Nyanka fie, Because aberɛ a mentumi, wote ase. mentumi nhwɛ wɔn na wɔabɛgyina, daakye wɔabɛgyina baabi abɛka sɛ Ɛna ne wɔn na hwɛɛ wɔn. Ei! Enti sɛ ɛne yɛde wɔn kɔma aban deɛ, yɛn mmienu duru hɔ a, obiara nsi hɔ nka sɛ ne ba wɔ baabi. Ɔbaa, enti deɛ barima no bɛka nti no, wopɛ sɛ ɔyɛ nhyehyɛeɛ sign krataa Ah, de wo ba wɔbɛsan kɔma krataa Anyanka nto so. fie? Sɛ ɛne yɛamfa wɔn ankɔ children's home koraa no a, wɔmmɛyɛ krataa nto so. Na monyɛ Ɛkyerɛ sɛ dɛn? wɔanhwɛ wɔn. Wɔmmɛyɛ krataa, daakye krataa no bɛdi adanseɛ sɛ wɔanhwɛ nkwadaa. Mpakyɛw momfa aberanteɛ Joshua nto so ma me na me ne no nni nkɔmmɔ. Deɛn na ɛsii mo ntam a ɛmaa mogyae koraa? Deɛ yɛgyae koraa ne sɛ wɔnni nokorɛ maa me, wɔmaa me gyegyee bosea a wɔantwea ka no a wɔguu m'anim ase wɔ me nua no ne m'abusua anim nyinaa no. Ɛno na ɛmaa me ne no gyae. Ɔguu Afei w'anim nso, ase sɛ sɛn? aane, sɛ wɔ, me ne, wo ne me nua yɛ adwuma a, woantumi anni nokorɛ amma no. Afei hwɛ sika a mesan de maa, mema maa no a, wantumi ansɔ sika no mu a, ɔno no koraa san gyina hɔ sɛ me ɔbaa me m'abusua, me m'abusuafoɔ asɛe n'abrabɔ. Wɔmmɛka abrabɔ nso a ɔbɔeɛ a wɔsɛee no nso atwintwan. Nti saa abrabɔ no koraa ɛwɔ sɛ mehia no ha na ɔbɛka sɛ bra ebia ɔsii dan bi na m'abusuafoɔ de katapila dwiri guruiɛ, guiɛ a, wɔmmra na wɔmmɛka. Hello Joshua, good morning. Morning. Bɛɛma no te sɛn? Nyame adom no nso ɛ? Nyame adom, ɔbaa waba nti mmra nsɛm du no fa to n'anim ei. Aa, Doce, deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ, seesei a no Kwaabi ne Angela sukuu sika no, da bi wɔkɔ sukuu a 55 cedi. Na nansa yi me ne wo hyehyɛɛ saa mmara no sɛ fa saa sika no ma wɔn da biara. Wɔn yare a, yareɛ no, sukuu, wɔn yare a, yareɛ no ho ka yɛ wo ka. Afei nso so, wɔn sukuu ka no, school fees nyinaa ka wo ka ho. Me nso so me deɛ a mɛfa ne sɛ, anwummerɛ aduane ne samina a mɛtɔ, da bi wɔda light mu. Angela no, yɛdum nkanea ɔntumi nna. Ɛno koraa meda, mesan dane papa na mehuhu ne ho ansa na wada. Enti no wɔn wɔn metɔ light da biara ebi a three days five days Ɔba ɛno nti hundred keka ne cedis. ɛka no ne nyinaa Enti saa kyerɛ no ka ma no me. saa ka no wɔn adidi sika ne wɔn ntaade ɛhyɛ mu ne samina tɔ no yɛ me me ka. Sukuu asɛm no ne yareɛ asɛm nso yɛ wo nso wo ka. Sɛ wo se wo ntumi saa mmara no deɛ a ɛneɛ bra na bɛ sign letter yɛde rekɔ children's home de nkwadaa no akɔma wɔn me ntumi nhwɛ wɔn biom. Seesei a manya adwuma wɔ Nkran me ntumi nnya nkwadaa no hɔ nka sɛ mekɔ akɔyɛ m'adwuma wo sɔre a se me mempɛ adwuma. Mempɛ adwuma nso, me na mehwɛ wo mma ma wo, mehwɛ wɔn, mesɔre Yee, ma wɔn mmara nan, nsɛm no na hwɛ mese ka wɔn. kyerɛ no o. Enti mmara nsɛm no a Maame Frempong ama waka ne nyinaa ne sɛ, mese nkwadaa no kɔ sukuu da bi a 50 cedis. Ɛna wode bɛba. Wɔn yale a, yaleɛ no ho ka yɛ wo ka. School fees no, 5 million aka da hɔ, bra na bɛtua. Monday no yɛpam nkɔa bi, bra na bɛtua ka no ntɛntɛntɛntɛm. Joe, mpakyɛ, woate mmara nsɛm no? Ɔkyɛ kasa bi tie mi si mi wɔ asɛm ka. Mate, di asɛm na awɔ ka. Ti mi nkasa na mi nka. Bɛrima, mpakyɛ, mi tie wo. Ɛɛ, mɔmi abaya no, nsɛm a ɔka no, mi no mi hunu sɛ ɔyɛ obi a ɔnka nokorɛ. Nokorɛ a wɔnka ne sɛ wobɛgye adi sɛ ɛnɛ a waba mo anim na ɔka kyerɛ mo sɛ ɛyi di nkwadaa no kɔ sukuu a yɛ 55, ɛnso na ɔmaame tua 70, 75 o, sɛ biribi saa ɛna ɔmaame tua. Ɛna wɔte hɔ no, ɔyɛ obi a ɛba ne management sɛ yɛ management. Ɔno ɔne ɔte hɔ no, ɔnim sɛ meyɛ brɛfoɔ, menkyɛra nhyɛ nnaaso nni sika bia wɔ baabi a meyɛ se dada baabi, ɛna mekɔfaa no na na mene ne te. Meyɛ hiani sɛ bio kafra, mebrɛ te m'anim fifiri ansa na manya bi ama no. Fitama mede hyia no school time nyinaa bɛpem nnɛ, me menyɛɛ maa nye sɛ nka mene ne ntamu nte ɛbɛte bɛɛ kwan a ɔno ankasa ɔde me fa so wɔ Kumase abɔntene so wɔ no ansa na mekɔɛ. Busankyɛ wɔte hɔ sisi a na wanya ho abɛtena hɔ, ɛde me number mam sɛ momfrɛ me na ɔne me nka mmara no. Nke saa mmere nka metie mawu a, nka hwan na ɔbɛfrɛ me? Bɛrima, yɛda Nyame ase sɛ wonya nwuyɛ, na wonya nwuyɛ a waporo wo hwewa mu ne wo bɛrima mu awo ba no deɛ, ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ wohwɛ wo ma. Nti mpakyɛ o, ɛmisa me sɛ nka woawu a, sɛ wonya nwuyɛ. Meyɛ na mpɛ sɛ mo kama no ɛbi wɔ ɛnte saa o. Bɛrima, me wasɛm a woka yi, sɛ nka yɛpɛ sɛ yɛkama no a, ɛnka yɛmfrɛ wo ɛmɛgyina afidie so ba. Wo ba yɛ wasɛm a woka ne sɛ nka mawu nso ɛ, wonya nwuyɛ, enti wobɛhwɛ wo ba. Ɛno wo nkyerɛ mu ne yɛagye ase. Mopɛ sɛ mokama no, yɛpɛ sɛ yɛkama no a, nka yɛmfrɛ wo, nka yɛbɛka ne yɛbu agu so dabe ne twa to ama ɔma ne sika. Wɔte hɔ no, ɔ akwadaa no bisa nsɛ me akwadaa no fii sɛ me ne ne wɔ akwadaa no bɛsi nnɛ menhwɛ na nka ɔno wɔbɛsi. Mepatwo o, dabe ne twa to agya ɔhwɛ mma, dabe ne twa to a wohwɛ wo ba yi, woma wɔ mu sika? Awo madam, meda ase. Hwɛ, memfa nsɛ bɛyɛ week ni, me tie mi o, naano sukuu nkwadaa yi sukuu a ɔmo kɔ yɛ da bi a 1,001 mea na metua. Da bia wo ma ne de 1,100 cedis na ɛkɔ school? Me se ɛ fees yɛ term no, ɔmo bie sukuu a na school fees no na meka ho asɛm. Ah, woka sɛ da bia 1,001, bɛrima, ɛna ɛno ntia. Me se yɛ term biara me na metua. Ɛnti no naano ya na mesɛ ne 800 cedi ma no. Ɔmo bie sukuu yɛ na mesɛ ne 800 cedi ma no sɛ ɛsei no asɛ adwuma sɛm sikasɛm no nhyɛ da mma, nti wɔn deɛ wɔnyi wei na wɔmfa 600 nkɔ tua na wɔmfa 200 cedi mfa bi ma nkwadaa no nkɔ sukuu, na me nsa ka sika a mede deɛ aka bɛba. Ɛna asɛ ɔmo yɛɛ nnɛ akyina nnɛ akyina na sika no mmaeɛ. Ɛna naano ɔfrɛ me sɛ nkwadaa no school fees, nkwadaa no mpo na ɛyɛ a ɔmo frɛ me sɛ da a ɔmo si school fees na msi yi ma te mewɔ teacher ne ne number, ɛna mfrɛ no ka nyɛ sɛ sei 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 na wɔ hɔ. Nti me deɛ mesrɛ mu a wode nkwadaa no deɛ wɔn sɛ me meka meyɛ, nti no mesrɛ wo, wosi wɔn bɛpam wɔn mu a, me man deɛ mɛmpam wɔn no. Nyame yɛ adom a me nsa ka sika a mede bɛma wɔn adase na teacher no gye apenie. Nti naano Monday yi ana ka ɔbi ne frɛ m sɛ ɔmo apam nso nkɔgye school fees mba, na meka nyɛ sɛ ɔmo ate ɛne ɔmo ma memfrɛ teacher ni no. Mate ase. Na kyerɛ sɛ woyɛ responsible father na biribi na abɛsa nkrawie mu a ama sɛ school fees na ntumi nkɔ. Saa. Ɛna mefrɛ teacher ni no ka kyerɛ ne sɛ mesrɛ na bɔhyɛ no a mehyɛɛ no, nipa na ɔde sika no brɛɛ no wantumi amma ammɛduru, nti ne sika no me nsa nka, nti wɔn deɛ ɔma akwadaa no mmerɛ school Monday no, na Nyame yɛ adom a mehyɛ ne nnɛ ɛnɛ kɔpii ebi anwummerɛ anaa akyina no me na watua. Na deɛ ɔbɛyi ka ne sɛ wanya adwuma wɔ Nkran, nkora no abɔ ne so, enti sɛ wɔhwɛ na sika no ahokyerɛ nti wontumi mma a, bra na monyɛ nkrataa na momfa nkora no nkɔma nyanka fie. Me nso paa deɛ, saa ayi ɛ me ma ne deɛ, me ma ɔmo nkɔ saa atibia na ɔpɛ sɛ wɔde nkɔla no kɔ, me ma ne nkɔla ne nkɔ hɔ. Yɛ akrakye ɛne ɔmo nkɔ deɛ, ɛne ɛhwɛ wo ma no, ɛne hwɛ wɔn mo, hwɛ wɔn mo popopo pa na atete wo. Ka kyerɛ me sɛ nkɔla ne kɔ sukuu, ɔmo de 70 cedis na ɛkɔ. Me saa na meka kyerɛ wɔ me kura mmerɛ bi, meka kyerɛ wo sɛ ma ɔmo 40 cedis na me nso so memfa deɛ aka no nso so. Wo so wo nya, wo so wo nya sɛ wo so mfa ɔmo nkɔ children's home deɛ, ɛne hwɛ wo ma. Yɛhyehyɛ mmara ɛfiri nnɛ de korɔ, wodi sika no bɛba da bia 55 cedi wode bɛba. Ɔmo yale a yɛwɔ ka Angela yale da fie, busa ɔmo kyikya sɛ ɛfiri Dwoada no wakɔ school. Ɛna Monday na yɛpam kwaabi no, wobusa sɛ Angela wɔ hefa? Kwaabi anka sɛ Angela yale da hɔ. Ɛfiri Dwoada no bɛsi nnɛ, woatumi afrɛ abusa sɛ akwadaa no ho te sɛn? A wogyina TV so sɛ wohwɛ wo ba no. Woatumi afrɛ abusa? Woatumi afrɛ Angela abusa no sɛ ne ho te sɛn da? Me mefrɛ wo a, wose aa wawu da asie yi a, anka mɛba hɔ abɛbusa wo sika. Wo se wawu da asieɛ a, na hwan nso so na awu a n'abusuani awu a wakɔ asieɛ akɔbisa no sika da? Enti wo nwuiɛ deɛ krakye, hwɛ wo mma no, hwɛ wo mma no. Wo, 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 wo se obi ɛ, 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 mma yɛ mmiɛnsa, wo se obi mma yɛ mmiɛnsa, enti no, ɔno ɛ, awu, ne kunu awu nti ɔno atumi hwɛ ne mma. Wo deɛ wo nwuiɛ deɛ memma wo kwan o. Memma wo kwan sɛ wonhwɛ wo mma. Wonwuiɛ, wote ase, me ne wo mmienu nyinaa yɛte ase. Wo w'abusuafoɔ ntumi nhwɛ me mma na me nso m'abusuafoɔ ntumi nhwɛ wo mma. Yɛn mmienu na yɛfighte. Mennyaa aka no nyinaa mmɔ wo so, nti wo nso hwɛ na woannyaa aka no ammɔ me so. Mete hɔ, wo se wonnya adwuma deɛ a, wo se wonnya adwuma na wontumi nhwɛ nkwadaa no a, gye nkwadaa no na Ɔba menkɔ wokasa ma w'ano nsi na Nkran. tie bɛɛma yi ɛ. Na menkɔ Nkran nkɔyɛ adwuma no, na me me nso memmira Saa na nkwadaa no ɔteɛ sika. o, Gye nkwadaa no. madam, mese saa na ɔteɛ, wei, saa abaayewa no a ɔte hɔ no. Ae, saa na meteɛ, saa na meteɛ na wode hu me, saa na meteɛ. Nea woyɛ me no na ama anibere aba me so. Deɛ wode reyɛ me no a wagya nkwadaa no abɔ me so no a wonhwɛ wɔn no, wonhwɛ wɔn no. Mese Angela yale, woatumi afrɛ abusa? Angela yale da Ee, ɛdɛm, na woafrɛ wokasa a abusa? waba a, wokasa a wontie no bi. Ei! Seesei akwadaa no yale da hɔ o, ɛnna obi bosea na Mese mekɔbɔeɛ, 3 wɔte hɔ million. no, me nko ara na wɔbɛtumi afrɛ me, m'abusuani biara nni hɔ a ɔbɛtumi Na afrɛ me, nyinaa w'abusuafoɔ wɔagye mefa wɔn me ho di bɛn? asɛm Mefa ase ma w'abusuani me ho bɛn? Me ne wo bayifoɔ na nyinaa awoɔ, wɔte hɔ nyɛ me saa ne no. w'abusuani na awoɔ, me ne wo na Bɛrima awoɔ. a wo ne no awoɔ no, womfa Me ne, n'abusuafoɔ ho. Maame Frempɔ ama sɛ ɔno, tie nea ɔgyina Ɔbaa ayi so a ɔreka anidie, no. anidie, anidie yɛ adeɛ a Adeɛ a ɔde yɛ me yɛde wɔ ma asase yi so no, nnipa. ɔho. Ɔbaa nya Adeɛ a ɔde aboterɛ. yɛ me wɔ asase yi so no, Bɛrima no na ɛyɛ w'abusuani wo ba na adeɛ a, mefrɛ nti no. n'abusuafoɔ nso so yɛkasa tia wɔn. Deɛ woka yi yɛ atɛnnie. Sɛ w'abusuafoɔ deɛ mefa wɔn ho bɛn? Sɛ ɔno nso so ntumi mfrɛ Enti ɔbaa m'abusuani. seesei a, Rich me, I, yɛfrɛ bɛrima no sɛn? Ante? Yɛfrɛ no Joshua Mensah. Joe, seesei sɛ Joe nni hɔ nom, ɛnyɛ wuo asɛm o, na wahyia ne busuani bi a, enti ɔyi ten Ghana ma wo sɛ fa hwɛ nkora yi a, wonnye? Sɛ wɔse mentumi mfrɛ n'abusuani. Mebisa wo, mebisa wo question, Oh, yɛyi ɛno ma wo a deɛ, ɛno wonnye? deɛ mɛgye, sika Enti deɛ yɛ a mɛgye. ma wo kasa ho nte. Ɛno na mɛka akyerɛ wo. Mate. Seesei moawo nkwadaa mmienu. Joe, deɛn na ɛsii mo ntam a woanyɛ ɔbaa yi ho adeɛ a seesei nkwadaa mmienu, wei de ne deɛ nam ha, wei nam ha. Deɛn na moantena? Madam, meda ase. Deɛ nti a ɛtumi kɔbaa saa no, sɛ busa no sɛ, ntoma no a metɔ no Ecolac maa de sii dan mu hɔ sɛ mɛyɛ ne ho adeɛ no, ntoma no ɔyɛ no dɛn? Mekɔɔ adwuma a mebaeɛ a ɔde ntoma no, mebue baage no ma ntoma biara nni baage no mu. Mebusa no sɛ ntoma no wɔ he? Ɔse ɔfiri sɛ ɔne ɔmaame woo no ne ne papa woo no, ɔnkyɛ wɔn ntoma, ɔntɔ ntoma mma wɔn da nti ɔde ntoma no akyɛ, akyɛ, de bi akɔma ne maame, de bi ama ne maame. Ɛna mebusa no sɛ ɛnneɛ sɛ wawale awie? Bosam sɛ asɛm a meka meboa. Wo ntoma sɛn na atɔeɛ? Ntoma ɛpofa miɛnsa ɛna atɔeɛ. Emu fufuo no woamɛyi fufuo no ankɔpam? Wobɛyii fufuo no wom kɔpamoe top and down ɛna ɛhyɛ woɔ. Mebusa no sɛ, busa me, busa sɛ ntoma no ɛnsini miɛnsa na atɔeɛ? Wo so me woo Angela ɛna wo so wode bɛto ne din? Wo so wode bɛto, busa nkwadaa mienu a me me wo wɔn koraa wotumi to nkwadaa no din? Wotumi to nkwadaa no din? Mede Angela ato me nana na mede Kwabi nso ato me papa. Bɛsi nnɛ wotumi bɛkaa ho asɛm? Barima a wawoɔ, wo yere na nto ba din. Barima a wawoɔ, wo yere na nto ba din. Nkwadaa mmienu tumi to wɔn din. Wo tɔ, me wo Angela na me se wo wo, me wo Kwabi woanto ne din nti tɔ ntoma no fa bɛto akwadaa no din. Wo tɔ ntoma no, akwadaa no nante nya mfie mmienu. Ayi wo ma ne nka bi. Mɛ kate kɔ no bi a, ɛbɛyɛ nwanwa. Kate no, kate no. Joe, Madam. Na kyerɛ sɛ problem a ɛwɔ mo ntam a mo gyaeɛ ara ne ntoma a ɔtɔɔ sɛ ɔde kɔyɛ ne ho adeɛ a ɔsesa kyɛɛe. Anyɛ ano nko, ɔkɔfaa barima wɔ ɛyi n'akyi ɛwɔ hɔ, ɛwɔ baabi a yɛte no. Barima Mekɔ bɛn na adwuma, ahuiɛ? sɛ ɔne barima te Wobɛtumi mpena asi hɔ. Sister, abɔnten ma asɛm me kɔfa ntie barima. braa no, ma me ntie braa no. Wo se? Joe, me tie wo, na ɔkasa na me se ɔnka n'ano ntom, na me ntie wo. Ahaa, ɔ blɛ ɛ ɛ madam, ka asɛm no ankasa no, sɛ blɛ wɔ hɔ a, ma me nkyerɛ mu yie na atim ase. Yɛ a na Meyɛ wabɔ obi ne a. tɔfa ama me. Ahaa, mebɔ, me, mekyerɛ mu yie. Na yɛtee Noah de wiase. Ɔho, ɔfaa yafunu, mehyiaa no sukuu tam, me ara na na me, mesuso ne mu kakra nkaa na yɛde kɔ te, na ɔ, ɔfaa yafunu. Ɔde nkan faa yafunu baako. Wammɔ me amaneɛ na ɔne ɔmaame kɔyi nyinsɛn to guiɛ. Ɛna ɔno ara twaa ne ho na ɔsa baa me nkyɛn wɔ adwuma mu na mesane ne yɛɛ biribi na agya foforɔ sa baeɛ. Nti foforɔ no baeɛ no deɛ, ɛna agya Ɛno me kɔ pɛɛ baabi maa no wɔ Noel bi ase, ɛhɔ na me maame mo te na me kɔ rɛnti maa no, ɛna na ɔbɛ tena hɔ, yɛn nyinaa yɛ te hɔ na awoɔ, na ɛyɛ sɛ ɔkɔ ɔmaame hɔ kɔ wo, na ɔkɔ ɔmaame hɔ kɔ woe, kɔ ɔmaame hɔ kɔ woe ba na na sɛ ma siesie dan no mu kama, ɔbaɛ ɔbaa awarefoɔ yɛ te aa ne sa, ɛna na me ne no te. Ɛna ɛtɔ da bi a adwuma no, me na meyɛ ɛyi yɛka no sɛ galamsey yi bi, nti ɛyɛ a na operation ni ade ade na wɔn ha yɛ, nti sɛ bi a ɛkɔba sɛ operation no ba saa na bi a sikasɛm no deɛ ɛwɔ yɛn nsam sa na wɔde me ntɔkwa, wɔde me ntɔkwa saa na me sa de me ti abɔ mu saa na na yɛde te, nti ɛbaa sɛ mekɔ baeɛ a. Efie a na ɔte mu no, mebaeɛ a, ɔse ɔne abrewa no nka deɛn deɛn. Na mekɔbisa abrewa no sɛ ɛdeɛn na asi, na abrewa no sɛ one day ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnka abɛteɛ ma no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔba abɛteɛ ka, ɔba ɔba rɛnte anaasɛ ɔba ɔba abɛteɛ ka. Ɛna Aberewa no bo fuwii na sɛ aberewa no ampɛ n'asɛm no bio wɔ fie hɔ na agya ɔde too m'anim a ɔyɛeɛ a na me mma no kɔ Agya wei deɛ sɛ yɛ long talk nti wei nti na wanware ɛno no na mepɛ sɛ mehu adekodeɛ pɔtee wei wei deɛ aberewa sɛ wɔnka abeteɛ ɛna wei ne nyinaa no wei yɛ long talk. Aberewa nte ase Deɛ seesei nti anka a yɛbɛkɔ ne hɔ yɛntumi akɔbisa aware no, ne ɔboa. sɛ Kumase hɔ no a yɛbaeɛ no ɔkɔfaa barima bi yɛfrɛ no Kwame ɔte ne dan no akyi hɔ ɔno na ɛda sɔle ɛnti yɛyɛɛ saa no Ɛna ayi obi tia me nan so ɛna me me kɔ ka ye me ne ɔno na ko me ne ɔno ayi Grace na ɔte hɔ ne bla yɛfrɛ no Opoku me ne no na ɛko na Opoku me bɔ Opoku no amaneɛ sei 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 na obi aka akyerɛ me fa wo nua baa no na bɛrima no Opoku no mako ntam se yɛnkɔ bɛrima no so yɛkɔɔɛ na yɛne bɛrima no kɔ yɛɛ hehe ɛna ho asɛm baɛ na yɛse saa deɛ ɔmo frɛ asɛm no na Kwame no de asɛm kɔ to n'abusuani anim ɛna yɛfrɛ me ne me ayi me yere na ɔte hɔ no maame yaa no ne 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 maame ne ne sista mo nyinaa yɛhyiaeɛ na barima no pɛɛ mu kaa sɛ ampa ɔne me yere no retwe mpena wɔ m'akyi. Ɛna Ɔbaa. mekaa sɛ o ne nyinaa akyi Maame no. Frimpong Ɛyɛ maame, ampa. deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ, bosea no a megye ma no a ne wɔntua Ɔ no, ɔ ɔ na ɔ ɔ apolisifoɔ ma bɛkye me. menkasa madam mɛka se Enti Bɛɛma me, meba, bɛɛma meba. bosea no, Apolisifoɔ bɛkye wo nti na wo ne bɛɛma foforɔ ɛnyɛ, kɔdaeɛ. ɛnyɛ saa. Dabi Nti, dabi dabi, yi maame, asɛm no ano, ɛyɛ sɛ nokorɛ mekyerɛ mu, sɛ, me dabi ne no mempɛ ankɔda. nkyerɛmu, ɛyɛ nokorɛ sɛ Me ne, wokɔtwe me mpena. ne bɛɛma no Nti ankɔda. baa ne sɛ na bɛɛma no gye too mu wɔ wo kunu anim sɛ ampa ɔne wo ayɛ biribi. Bɛɛma no nye too mu a ɔkaeɛ no nyinaa ne sɛ, wɔka kyerɛɛ me sɛ deɛ me kunu no reyɛ no, sɛ ɔgyaa me a ɔbɛware me. Enti menka Eii. saa. Enti wɔyɛɛ saa no, ɛna bosea no, bɛɛma no na na ɛtua ma me. How can you tell Me, me this mesrɛ story? Nyame sɛ bra Kwame no na na ɛtua bosea, anyɛ saa anka ɛbɛkyee me. Bosea mmiɛnsa, wofrɛ Nti me bra no koraa a, bɛɛma ɔbɛtua bɛn na ɔno ɔne adanseɛ. wo anna a ɔbɛtua wo bosea ka ama Maame wo? Frempɔ maa bra A no deɛ ɔno ɔyɛ ne yɛn pɛ wo. busuani, baa sɛ emu yɛ tenten, mentumi ne no ntwe mpena. Na ɛyɛ dɛn na ɔse wo kunu Mentumi ne gyaa no wo a ntwe mpena. ɔbɛware wo? Ɛba no sɛn na ɔse Ɛna wo kunu ɔka gyaa kyerɛɛ wo me a sɛ, ɔbɛware Aane, wo? wo deɛ menyɛ no sɛ ɔgyaa me koraa a ɔbɛware me, na me, me, na wabɛtua bosea no ama me. Ɛna ɔtuaa bosea no maa me. Bosea no, medɔ Nyame sɛ bra Kwame na ɔtuaa bosea no maa me. Eeii. Enti me bra no koraa yɛɛ no, ɔse, Bɛɛma a wontumi nhwɛ ɔyere a ɔyere akɔgye bosea a wontumi ntua no, ne ɔbaa no kɔ akɔbɔ adwaman. Saa na Opoku koraa kaeɛ. Wo bra no nka sɛ ɔbaa no bɛkɔ akɔyɛ adwuma apɛ sika o, ɔse ɔbaa Maame no bɛkɔ Frempɔ akɔbɔ ma na me, adwaman. me, me, menkɔyɛ adwuma sɛ sɛn? Magye bosea atoa so mprɛnsa, ne nyinaa wagye sika Kyerɛ sɛ akɔhyɛ wontumi mu. nyɛ adwuma. Woantumi antua. Na meyɛ adwuma, menyɛ adwuma sɛ Dabi o, mekɔgye wobisa, bosea ah, no. wobisa me sɛ nti Maame Frempɔ ma menkɔyɛ adwuma nyɛ dɛn? Wonkɔyɛ adwuma, Sɛ na mayɛ ɔbaa. adwuma no na mayɛ, nyɛ sɛ, menyɛ sɛ menyɛ o, saa ta na metɔn mpaboa na meyɛ adwuma no. Enti na mayɛ a mabrɛ. Seesei a mete hɔ yi, naano mekɔɔ hospital, yɛse me sisi mu nyinaa yɛ kuru. Ma, manante saa mfie bɛyɛ 12 years ni, ada Enti yɛn memmrɛɛ. maamenom ne yɛn nuanom a ɛnam dwam retutu ammirika tɔn nneɛma no, wɔn a wɔnni Seesei sisie. bosea no, bosea no a mekɔgye maa wo no a woantumi antua no, Bra Kwame na otuaa bosea no. Metɔ Nyame sɛ Bra Kwame na otuaa bosea no. So ɔwɔ ha anka nnɛ mɛfrɛ no. Metɔ Nyame sɛ Bra Kwame na otuaa bosea no maa me. Nka yɛbɛkyee me. Nka yɛbɛkyee me. Megyee bosea mprɛnsa maa wo, wotumi tuae. Megyee bosea mprɛnsa soɔ de maa wo, wotumi tuae. Me Hello bɛɛma. Wotumi tuae. Mepakyɛw sesei mo ntɛm ate ma yɛnhwɛ nkora no hwɛ mfa wo ne deɛ asi wɔ mo ntɛm mo mma no deɛ ɔmo yɛ Madam, innocent. madam, ɔno no, ɔno no reka nsɛm bi a nsɛm fata. Asɛm no a wobisaa me no, ma no nsi, ma me, ma me Ma w'ano nsi ɛ, bɛɛma ɛna. Ah. Mm. Ɛna ɛyɛ, ɔkaa sɛ, ɛyi, bɛɛma no kaa sɛ ɔne no yɛ bibi no, na meka sɛ, pɔn ne nyina akyiri, me deɛ, nkwadaa no nti, na medɔ me yere nso. Sɛ yɛde sika ne ɔno no to hɔ sɛ menyi baako a, mɛgyae sika no ayi ɔno, me pɔn deɛ wayɛ no nyinaa akyi no, mepɛ no sɛ me ne no bɛtena. Ɔgyinaa abusuafoɔ yɛ nyinaa anim ka kyerɛɛ sɛ ɔmpɛ me, ɛmpɛ bra no nka ho bio, ɔmpɛ yɛ mmienu nyinaa. Ɛna mese yoo mate, ɛna yɛde sɔlee so. Wate aseɛ? Ɛnti deɛ kwan a ɔde me faa so, me menyaa m'adwene sɛ na me ne no regyae o. Kwan a ɔde me faa so ne bankuta a ɔde boro me ne nneɛma a wayɛ me Kumasi abɔnten so hɔ ne nnuaboro a waboro me no a meda so te ase no. Enti Ɛnti na broken heart mabisa nti na saa wonhwɛ asɛm wo yi mma sɛ, no anaa? Wo sɛ? Broken heart nti na wonhwɛ nkoraa no? Madam hwɛ, megyina ha ka nsuo a ɛwɔ Ghana ha yi nyinaa kyerɛ wo sɛ, sɛ abaayewa wei bɛgyina hɔ ka kyerɛ me sɛ me menhwɛ nkwadaa no a, ɔyɛ ɔtorofoɔ. Deɛ nti a mɛka akyerɛ wo sɛ ɔyɛ ɔtorofoɔ ne sɛ, me phone yɛ kuta me yi ɔho, ah, wotie me? Sɛ mebɛn wo seesei a, ɛna mede me phone yi ama wo, na wo kɔ mu akɔhwɛ message ne sika matɔ, da biara me transfer Mate, bɛɛma yɛ a na wa screenshot, yɛ a na watwa adanseɛ no nyinaa na wa sɛnde ama producer ama me because ɔbaa yi asɛm a ɔka ne sɛ ɔpɛ sɛ da biaa wode nkora no sika 50 Ghana cedis ɛba na wosan tua school fees, akora bi yare a woa na abɛhwɛ no ɛno nso wosɔ mu sɛn? Madam, hwɛ saa nneɛma no a ɔka no o. Me, ɛnyɛ sɛ bi a menyɛ o, bɛ, na deɛ nti a ɔbaa hɔ saa mmerɛ yi a ɔba ɔde saa asɛm yi baa hɔ, bɛyɛ 2 weeks ni, ɛna mekaa sɛ akatua no yɛnya ntua me ka nti no, wɔn de ɔnya abotire, nka wɔntumi, a, a, Angela mpo akwadaa no, ɔbaa no mpo na frɛ me na meka kyerɛ no sɛ wɔn de ɔnya abotire na wɔnka kyerɛ wɔn maame sɛ wɔmpɛ ayi kwansi bi na ɔmfa nsɔpɔto wɔ mu na adase me nsa ke sika a mede school fees ne ayi deɛ aka nyinaa bɛba. Mate, nti wo deɛ mepatwo sɛ bɛrima wasi wo bo sɛ wobɛhwɛ wo ba a, yɛni commercial break wɔ mu, eti bɔ mmɔden a na deɛ ɛka mu bia no koko tua sɛdeɛ ɛbɛyɛ ankora ne yɛmpa mmɔ mu mfiri sukuu mu, na afei toa so na kakra nkakra na ade hwɛ wɔ mu no na ɛfa hwɛ wɔ mu. Wɔsan se sɛ nkora no ma kwan a wɔpɛ sɛ nkɔm bɛdi akwama wɔ wo nkyɛn. Madam, me a meyɛ bɛrima no a mente fie no a me wɔ akwantuo mu yɛ adwuma no, akwadaa no bɛtena me nkyɛn wɔ fie a, mɛyɛ dɛn akɔyɛ adwuma? Ante Me deɛ sɛ obisa menyɛ wo. adwuma. Me deɛ sɛ menyɛ adwuma. Me so wɔn ma kwan a naawɔtwe 2 sɛ bosom ne yɛde bɛma wɔn, wɔn mmɛdi wɔ hɔ. Wo sɛ nkwadaa no ba wo nkyɛn, nkwadaa no di sika nti wonye wɔn. Wo sɛ nkwadaa no di sika nti wonye wɔn. Saa na wogye mmerɛ bi medi abufuo de wɔn brɛ wɔ. Mede wɔn brɛ na ade kyee ya na wafrɛ me sɛ me mema wɔ nkwadaa no sika. So wɔn sɛ wo deɛ ɛyɛ ya. Me mede wɔn brɛ wɔ sɔkɔtɛ hɔ no. Sɛ ade kyee a wofrɛ me gye 30 cedi wɔn sɛ wode tɔ aduane ama wɔn adi. Wɔn sɛ wo deɛ ɛyɛ ya. Na me a me ne wɔn tena mfie pii no. Krakye, mmara na mehyehyɛ ama wo. Mese nkwadaa no ma kɔn bɛba wo nkyɛn. Wɔn bie sukuu no ma bɛfo wɔn. Wɔn bie sukuu no ma bɛfo wɔn. Ɛnyɛ saa wo nso gyae adwuma tena fie na me nso menyɛ adwuma nhwɛ me nhwɛ nkwadaa no. Wobɛhu sika nka naawɔtwe mede bɛbrɛ wo. Me kora nka menyɛ no bosome ka wobɛhu sika naawɔtwe mede bɛbrɛ wo. Gye wɔn nso na tena dɛm na hwɛ wɔn nso na me nso menkɔyɛ adwuma mfa sika mmra a wo se wɔn nso wonnye wɔn. Wonnye wɔn sɛ sɛn? Wonnye wɔn sɛ sɛn? Mese gye nkwadaa no na me nso Mate, mɛkɔ akɔyɛ adwuma bɛrima, ahwɛ sɛ wɔn. sɛ wo ma ho asɛm ne yɛka yi nti yɛbɛtoa so na yɛahwɛ nhyehyɛeɛ pa a yɛbɛtumi ayɛ. Why? Mate. Mate, me brɛ no tia me nti yɛbɛhwɛ na yɛatoa so wɔ hɔ no. Momma me interviews no na yɛnkɔ yɛn anim yi na ɛyɛ asɛm o, baatan yo. Lawson Herbal Center, The Virgin Doctor abusua, doctor nnuro mmiɛnsa no, wo a wonim dada. Ɛyɛ Lawson Law Care Mixture, ɛboa ɛnam nsan yadeɛ, mmaa ne mmarima nyinaa ɛtumi ɛtu aseɛ, na afei Delayman capsules no ɛtumi aboa barima sisi ama no abɔ adwuma, na herbal mixture no nso ayɛ gye aba abɛka yɛn nsa. Nti mpakyɛw momfa papa no ntena ase ma me, me brɛ no ayɛ be na yɛnto sika no din. Producers, monyi sika no ngu table no so ma me. Ɛda mpakyɛw so ma me. Yo, meda ase Manfred Mpɔmaa. Deɛ yɛbɛka baako ne sɛ, yɛatiefoɔ ne ahwɛfoɔ, yɛnnyaa wɔn ase dada. Nyame nhyira wɔn. Na ɛberɛ no nso wɔ hɔ ma dodoɔ biara nso a ɛpɛ sɛ ɔsan de biribi de bɛboa yɛn abɔfra yi, because nea yɛreka nyinaa no, deɛ ɛbɛkɔ akɔwie ne sɛ kwan a yɛbɛfa so ahwɛ abɔfra ama ne ho atɔ no no hia mmoa. Na yɛda mo ase, moayɛ adeɛ ama no ayɛ fɛ. Yɛnnyaa mo ase dada. Na deɛ yɛsrɛ ne sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn, deɛ ɔdom ayɛ ne nsa ma na ɔhyira nnipa no, ɔnhyira mo yie na ɔmmiebie kwan biara mma mo. Anyɛ biara no, obi sɛndee biribi a biribi da n'akoma so. Mesrɛ wɔ Awurade din mu sɛ Awurade mmie kwan ma mo, na nea ɛda mo akoma so nyinaa nso, Awurade nyɛ ma mo mmaako mmaako mmaako. Nyankopɔn ayɛ adeɛ eh, yɛtena ase, yɛbɔ mu a, sɛdeɛ daa meka no, ɛyɛ a na mogye yɛ so, yɛanya 140,000 Ghana cedis, ɛyɛ tete sika no, 1.4 billion, deɛ Nyankopɔn wayɛ nie, 1.4 billion, ɛda ɛna egu table no so no, sesa, ɛɛ sesa wo sika na ɛyɛ ɔdea, sesa, 1.4 billion. Ɛno na yɛde boa yɛ ba Richmond na yɛde agye ne nkwa asi hɔ de ama no. Elder, fa mpaebɔ twa toɔ ma me. Medase Manfred Mpɔmaa. Awurade yɛn Nyankopɔn, wo na ɔdom nyinaa yɛ wo nsa ma. Yɛda wo ase sɛ wokaa yɛadɔfo dodoɔ akoma maa yɛ ba yi nkwa nti ɔboaeɛ. Yɛsrɛ de wɔn hyɛ wo nsa. Hyira obi biara na yɛ obiara akoma so adeɛ ma no sɛ wɔakae Richmond yi. Awurade wo nso kae wɔn na ɛnsi wɔn yie ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Amen agya adeɛ na abɛka. Maame Frimpong ne Ɛda ne atiefoɔ ne adɔfoɔ ne me maame ne me nuanom nyinaa, meda obi biara ase. Obi baabi biara obi biara yi sika firi yɛ no, Onyankopɔn nhyɛ ne ma na ɔnkɔ obi biara ho. Mede aseda a ɛnni kabea na ɛma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ Si nyinaa. Ɛda sika yɛ bɛɛma o. Ah, na Ɔwɔ a wo ɔkeka bi a ba papa yi. Sɛdeɛ wasi amature ne voice.